Otumfo chiame achiame nyina hene no owani monyam kye wo do ma hene me kasema kyerɛw sabe ya wade bi wo ho a wonim nyansa no so wo mfaso bebrebe atwan wo hiri bi a wote akura bi ase a wo frɛ no ho ken mo batena so na mo kasa mo mfa bunu na kasa wo mo bunu kasa no kora enye mo mpɛ kwase ampa nyina nde mo na cha papa no nde ya silisili mo nsia na propro nde mo atwitwi identity ayama mo bibia ya kama nde mo anya pokle atop e wo adum posogolen kajetia nde mo abridge mo anya fake color te no na mo di dwe mo ho etu comedian se sia ide adoma hene aswa ye hyepa mo fo bo mo adwen chem kebi patro eno no kwa ole ohene ba David efa atemdidi a ohene ba David da bia sebe odna no sie wura otumfo ho edi na tem anopa wi anumere asif se otumfo aye ne small boy otumfo aye ne krom hene otumfo enye ne krom hene ezida bia no se wo di na atemu ani ana face no do ma hene edna no se otumfo efa nko sase a otumfo church eye ne dia do I just want tiase enkran as entimi dom entimi nye asande hinda on that issue no TikTokers before hene any other TikTokers clash with doma hene and no hene body na busua we fire for fire I penya block media mesra say any dem obe like video no other room go subscribe button sub click notification and connect latest update na ba kire wa adwen dia ma me e wo comment section so baso no a video for so enya bi ahwe etu o media so timi say doma hene na najima bari the second utahu the videos but ni na ye attack ya yesida bia no already against otumfo asante hene started with fiapre hene omo say otumfo ga so besi fiapre hene na najima bari ka say da bi on tiase ma otumfo emesi fiapre hene later you say otumfo esiye otumfo ka say brekum asase eye ne dia eye asante asase do hene ga say da bi basa brekum asase be da ye odia da bi entimi nya odia da that say emen so be kan but at the end of the day no brekum ekwaji tum say o masase e belong to asante hene ana fe tum for saka say enkranza asase ya media enkranza asase ya media e ba be ka kwa na enkranza hene e be so ai kire yewura otumfo otoko so e wo kumasi menhia hifie e wono be so aye enu mu no do ma hene se chese dabi atenti otumfo tina santimemu na say o claim ownership of ensase a e wo bunumemu ene oni otumfo enya adwene na nkranza asase pa de otumfo pa ontwe ne mu ene beten enye pe o makwan emutumfo mfa nkran asase da makwan nkransa nkransa bata konya kase no ba bebi ne ba free asante a etiase na nkransa timi nya asante da nkransa kura so o hye konya na ho na abono fo abedi kan ba betena ho ye konya ho ne konya ni nyina ho no ben kron akasiye no abrofo no ko o pressure man nyene tisi o ye bia mpana sempa o na ni t-shirt asante amini hawo na mo bibi ya ko na kasiye ni tumi kan grab nya sa na ye bato no nya sa na ye bato no nya sa na ye bato no nkwasa o kan hemfo akase amiensa bete ba mo maso a ba ko ye doma ba ko ye nkransa bi otumfo a nkransa ye ko nyakase o ye dona nkransa ngene na ejika akuta ne o chan kwa jani nkransa ye akonya kakaka we o ba na cha ko jana ma bi ni ajo ba dum mu amaka maka Ontiase emotum from fan kran asase ana feto hine ba David so unze media na so de ye ka obi odu otum for tempo hine ba David edimont enteman da bia so odi na atam wani wo di na atam wani o di na atam jesu wan hu se enwura ketua bi aboa no egu kumasi baabi e de no an o ba be di na atam sesie ba ba to na ho sebe kasete na so de na eye no small boy sere na eye na kura ana ohene ba David so eye bunu ni ora se okasa eri prezi bunu okasa ma bunu edene nese akwese bunu fo no they are attacking Asante Kingdom no any yura Asante hene on that issue no ana ba ifo hene any other TikTokers abemu bi na doma hene ene ohene ba David o munyina ye free se o mu abebo ma adwene pa era kire wo mu
sa ene sante hene enye pe yakwafa kwasi broni a wo mu ka bi wo mu na kire wiase nyina nidie ba sabi eburusi ewura nkasa ekora ne ehwe ne ntuma fremu a yabegbo no hene mpon mienu aka ne de ho bafo otumfo chiame achiame nyina hene no owani monyam kye wo do ma hene enti wonkora nkoa bi na wo mo ma so kamera no a yade yewura abato no yade monkey abato no me ka sema kyerɛwo sabe ya wade bi wo ho a wonim nyansa no so wo mfaso bebrebe atwan wo hiri bi a wote akura bi ase a wo frɛ no ho ken tiam yie muntu bunufo no fo na emom monka hunu sasante no mo batena so na mo kasa mo mfa bunu na kasa wo mo bunu kasa no kora enyenti mo mpe kwasi ampa nyine na waso life na wabatena kamera so a wo gimi no a wo disantefo mpa nimfo atem no mo man ntia se omfa ne kuro mu kasa nkam yentie sesi sala ni na baba batena se no obedi asantefo atem a omfa ne kuro mu kasa dagomba na ebe kasa omfa ne kuro mu kasa me se me kasa ma kira mo muntie me ye monya de mbetimi nyina no pa awia anwumre mora monya de mpasa mo ya santema nyina tu ye ho fa chemo ye nim kasa chemo ye wani monyam chemo sabe ye pa gudia ne ajapade a ye ne wo bie anu nti mo baka nkwase asem ana tu mo bunufo se bruni wale ne ba no okase wode ne tena bona wo mpe jesu okache so wonfa ni freedom ahinkuro mfa no mele kumase aha na kwase broni di kan si ya wo frika koskun ye no ohunu se ye kuro we nyansa ne adwene e wa ha Yesu Kristo kura se wo ba nsra won kobono e kwan wa okopa de ayi Yesu Kristo kase wo ba basra iwiase nyina kura obetimi abamu obasra mimi gidie wo sinkranya obaba kumase because Ghana ha me pesa me trust any president ya wo world nyina aka so wonbeba Ghana wo bia ni ho baba bono abasra doma wade ho ya dai munya nkura se kasa no mimi nti so so biem de mpasa mamo tiase ne se mo ni bra sante nyina wo ya ba ma wo doma no ni bra sante a ye twa kote antre sante ni bia ye twa ne kote ya tene sante ni bia ye twa ne ba ma bia tene kwase ya doma ni bia na ni bra sante ma bia ye twa ne kote antre ana save wo yo ba so a save wo ya ade ya fra no two wahu me bunipa me respect ade eti wo ya doma ni ba na ba kika nkwase asem e wo machine so a me kire wade de ama kika nkwase asem kire sante ma no ene se wo wakoso akuma no ahono ene soro na twubo ho ya sante ni bia no asave wo ya le twatwo mi na me ka kire sante ni ba bia no a wo twatwo yewura nti ni tumi e wo kure mu nti ya yale kura no a wo mu de ani die ene hahan ene dubna esa ya yale na no me sia do ma pa nyini ba ko se wo yale wo ba komfa no tigi na mbuza se wo no dwa nyina achi na mo so nkwasiafo na so camera ti media so no yale bo wo no ya mount transfer do ma inkro jase ya man transfer wonu ba bi obahwa no yale Kumasi ji that time ne yewura agigin to boa ma Kumasi komfa no ti hospital aye kama nyam se so hu nipa na mo kan ho asem santimanu amubo din kasa no santima ya nche obia yenua ne bono yenua ne kekos yenua ne wa yenua ne wo man ni nyina na de wono se wagimiye nanu ne sia pro na sabia ni monyamu apostodant de ba se obia mfa bi na ma ne mobra no kasa da numa eham no wo mu gya ho no mbagire ho bagimia mi do nyankopon se doba na dine so ade asantema pomponsie yewura ni ba fom no mi do nyame me ba media so metwa chi akyerɛwo na mo san kwasiafo mema na mabu a mo kasa ni nyina mi do nyame se me mu obi amfo oba ma ne ho mawiase da me kansema kyerɛ domafo boys na mo gimi no won sa mema na mo di doma ahinkro yewura chi na mo gimi no won sa se mo ho ma akwaba ko nanse wo frɛ won sibra me patwa ma me hu nsɔre na me de ya anyabo na nyi panam se wagimi next time panyini gimifo bia hyɛ kutupo se mo maka santie nyansafo a mo nka nkyerɛ ne sɛ nyansa bai ansa na panyini ba bididi akwansa bi sebo mo mema wo fo mo mema wu mo pesa mo mema mo yedu mo pesa mo yire no mo bo mo ho ban ne obi wuro no ho a mistake timi ba ma bia no de obetima da wo yire wo kɔworo no ho pɛ ohunu wo yire ho pɛ ne ba ma nsɔre
da bia no ato afasu wo yire ayame wo ha wa mane nyina fa ba piam e wo sunsum kase na se osoro ni asase ya mponya entie wo bibia nyu obi sade yanka akoma so asam ma wo won wale enso twan sa banche ne bode afufuo de oba papa to no bo ase atra santimamu awo no sa nkwangu so na de nsa tumu anjini ntwam wo no wo mama bra bonya sa ye ba hia bye bye mechia tiefo a etie me ne ahwefo mo amani we hunu ade ne mo amaso ti asem no ena me ne mo kasai bede dia kwansabi se bo betima frem na na abaifo hene abaifo a waga na nyina wo mo hene ne me na me bom ntaba mu tira kumase mamu asante mamu dimsam anadu efri dum yenu di kosi no nine no de am the watches ken bechia me wura na asante hene bafo pia o mabom mu ase amawo wo tumi mu na medidie yaka nyansa ne adwene ne akoma pa ohina efiri so odoma nkoma bo soro di asase we baaye no wotia abanwa so adi sika edi na hini a wo se tutu unu otumfo nyame kase savie buru savie nyado yensu ha wo so da yasum we nyankwa yansum ngu bafo de ma wo ye nibre na nipa tawo ne nipa solitia wo ne se wo maame a wode wo ba asase so no ye hira no yafunu mu dada na ye de be hira wo na enka ba da na wo watimi abeda sante ano wodi nhira firi wa wo mu ne baaye eti wo tamfo doso na mo wo tamfo ntina odoma nkoma de me abaifu ohene so abata wo ho me kana ma kire mu sai akwakwase gimi bia wo se afra no David no a wote abrochi mamu a odi nkwase asam no mi do nyankopon sa kwa na afra ni David no momfa video we ntake no monka nche no se abaifu ohene se wabaka se brebi wo gimi no anu odi asante atem no media baani akuma baanu susunsumu sa me betwitwa na kono eno odi achopa eno ofre wo hene bi wo nkoransa ma ohene no ba mu se wo gratu am na fi na kro won kasenti asante mabiem na no wa be so camera se ye video ohun nsam a wo be kan ye wohun nsam a wo David no ba tena ho a wo kan fa santema me kan sma kiro David me diamedia adwempa no saa na mayewo me kan sma kiro sadia me bo David aba anadu bre me dia ba bo no sunsum yi ni firi ho no wo masawo yam ne yam nyina masawo yam minim sa wagimi wo ya ba ma kwasea gimifo tamitufo wuntie maka kiro se wobetimi asori atia o ma bia bata sante ye nsori ntia puduo no wo papa ni ani monyam wo gimifo wo kora wo fa ba 7 na no atwa suo da eyede adubra ne duefo asa ne yare ya ne ho ate e na wodi no wo wafa ne sante me gina wo David wo wafa kora ne me na wo gimi sam ne nkwase asam ba ma kote boto kwasea 3 years ni wo ba ma ne swa me na me ma waduro ma obanya akote kase kwasea na wo TV camera ne mu didi asantamatam wo David wei wo na wo timi so camera didi asantamatam ka me ka sama kirawo wo ba ma na mfie mi ansani me gi wo sika to waduro ma wo na wo kote ay kase no a wo timi ba gina nim na wo di Ghana for man kwasea fo bi no me ka sama kirawo tie ni ye and now I 21st and not 21st me ma on nekosi on the 1st of June me Obama me kono David me ka sama kirawo sa Obama na me di aduro kan ya wo twa ho picture de bra me no me ntimi mfa picture no meto abonten me yasa ma bra wo soro ne nananom na mo Obama no a me ma waduro mfia miansa na akote ketekete David ya wo so camera di santamatem no wo okote no me kono Umati me di court atwa bia bi but July 1st Obama no madum no me tonya me ka champo me me kan tonya ma ka te galesa me se wo David wo Obama no me kono ohini bia ka me ntiase because what Jimmy me wo hunu se wiase se panyini wo ho ansa na akoya ba wo boda wo fa wo de ba santema so wa bodam woni ye wura be dia kan se wo so kamera be kase wo hiri Jimmy fo bi na wo papa Jimmy wo maame Jimmy wo busu panyina Jimmy na wo di ma Jimmy fo ba ma wo sisu a wo huni ho emfia mi ansa me na me ma wo duro ma wo ba ma ye kase wo kwati ti senkruma kwasia wo do ye ba ma me kase ma tro David me se wo twu mu ta me kanto anya ma me se dia me de ya adwempa na ma ye obi dia me de ya adwempa no sa na ma ye wo kwasia Jimmy fo
me na me ma ukoti ye kase ye na setwema na aboma aboa jimifo na ka so ye kokko a wo ka santema ho na wo ye ka santema a wo kara we wonka ho me na me pasa ma kire wonchi wo ya boa wo ri am se wo nya hwe me mfra wani Obama no am ye hu aduma ma mfie me yansani a aya kakraka esetwema na aboma no me kuno wo did from netu on the first when we aduma no wo ni twabiam me wo di ade wose me se me boa wo ye bam obetimi ontake wasia komfo bia super wo frawa wo di agene so wo komfo no me ye so de me ye komfo be smash awa ayi no ya kansa aduma kansa no kwasia wo ya kora di nkola nkomo panifo nkomo me wura me chia wo ye be chia bye bye ndemu na cha papa no nde ya silisili munsia na propro ende mo twitwi identity ayama mo bibia ye kama nde mo anya pokle atop e wadum posogo lane kajetia nde mo abridge mo anya fake color te no na mudi dwe mo ho emre bibo obia be kono krom mimisi nya kanfo ankantafo mi se ke bre organa ase nya kanfo na asevu ya ka bre organa ne nkofu betena kumase ne bono a kofu we mbre mo ase ba akose hwe nkran ni omo ya wankran krani so wo di na fahye tani so wonti ase ukwasia ukuro eye ukuro asase mo ndwen mo dwene no wo fom ne wo akoto fiewura ne fiewura na chiraw adidie wasi look at who is wasi ase mani muhu sa no onu sa onu tani kwasia sa no hello hi boss bokodie me hu ye oso e ya me hu ye pa me twemu na ja me se me so me uye dieni me gonja ni gonja afri gonja kurobenso ifida mango enti ni ye entafo ni wa kanfo asase so ya fa ne se kuro ni ye dia enti sefata se ye sa fata se ube kokot na obi krum na wa fa hot se odie na wo ye ne ma se fata saa se no me se me nka bi hwan na se dom ahene na hene no so chen otumfo no hwe the whole asante hene ba ko pe otumfo se tutu dom ahene hene so chen no masa say debate na me se me nka bi ba me ka bi otumfo se tutu no be na hene ne kopem obi a wono no odi akosi da akosi broni timi fa plane efra blotire be hwe bi keke no sa akọ masa say debate we de memfa ma debate memfa ma meslewo ba bi otumfo na henie no ekopem no do ma ahene no ne de anuru ho menka se do ma ahene na henie ne nya ahene o eya ahene but ka hu se ahenfotine no ebi didi bi ati otumfo ahene ndie momfo ahene bi an compare no ofa munya abetre otumfo o se tutu munya abetre na bia mokeka konde mokobunum munya abetre meden dia concept se bo betima fam na na ba ifo hene ba ko pe Chia Ghana man panyin nyina abatwam me de ani die ma yewura na asante hene me wura won kwanso me bo mu ma asante ma himfu nyina mo ana yewura pegan san de guna konwa kese so a epai nyansa ne adwene ma mo nti mu me mfamu ni agro sanse krom ha jimifo hene korampo no oduru doma a waya man hene kese a sabe yensene fom enti se wo biti doma ho ni o keka mpotompoto nsem sabe esa ayewa mu aduane a efa nkyɛn agu fom ni emfa so ne akasa anyeje so no a wanya bema eti koba saa onkama koma ntoma yam na munya nkwase afo ahemfu bi efiri kuro bi so a won peso wo mu fra nyansafo ntoma ne ebo omabo no munya wo momame na mi sunsum mu no me na me di mensem anadwo bra bo nsuo na fom nipa hunu se da ba na nsuo to yesave me Bonsam so cheme asabe wo cheme so okojira nyame anim bi mensem that am ne nipa mai nipa tirimu wonten cha bonsam eti mimi tuwei wo nipa bi eni asase so a wama na fefa obetimi di ahia manhia da jesa me kra wo ho
nanso me ka ma kyerɛ me bra na me de ba asase so no me sum sikadwa kofi enti me nkɔni mu odu me ntaba mu nso mfɔ da enti de obedi mu asam akira santema dwa bia no me de me ntaba ba bebɔ wani soa hwɛ me twa nan sɛ me se dɔ ma boys bi ma dwodwo wɔ mu nyina ba ma wɔn mu ba ma no wɔn de fefo wɔn yere ma dum no me de me nsa akɔtoto so ma tutu hwa no ne kɔteɛ ne nyina ba guɔ wa bɔdam na wo krom ha bayifo hene kasa a wo se sɔfo bayi sɔfo ba ne wo krom ha wo so kyɛ bayifo hene kyerɛ me nipa wo so wo krom ha wo no se sunsum wa ben wo se kyɛ me sha anka kwasi asama me medum wani anwumre asante ma ya wade yewura wo tumi so obɔ man hene wo bono man mu ba bi o bia akɔ na mu dia wo bia ma kyerɛ wo makeka sa me se hwa me ka se ma kyerɛ wo wo hene wo ho na wonim nyansa me maka kyerɛ wo won kura bi na wo mo frafra mo back door na wo ne me kasa no san kura ni nyina ma record wo mo nsama go me anya dia me ne do ma ba ya wanta I like a bono me jibono di me dia ni dia ma bono kuro bia a bono himfu nyina me dia ni di ma but sa o hini bi no a wo hye kura bia sia ne ntuma no wo fura na hakya na akire gu ho no wo fura no ho so yo hene wo ya toy kura ma me donya me na wo sa kwa we kwase ase fura wa amadu se de wo ka chem se me ya wo bebo mi to wo hu dia me dia ye wo amadu doma amadu woni doma hene nanam wusu mimi ya abobom onsa dana ubi wanu kasa mimi ya abobom tuo no sada no ahwede ma yawo so de ma yawo wusi moto so twade ma yawo kyerɛ adwuma me e wo comment section ayi panya brock media akra